Me se wo pese wo de wo ba no eto me. Wo se ai. Me se wo pese wo de wo ba no eto me. Me ti hoi. Me nana ye de no ye de me to no. No wo ye ohima e wo kwa obo a wo di ade che onya over 100 years. Ti wo duru obo a kisiwa afọ ye uncountable. Yada mu nyina asese bre ne do nya munya daje na mohwe ene so yada fofra otwede mpo nyankopon de amaye ne ne de ye nhira ne de e chenda enne ye ne osagefo kesiwa muwa beye kokofu hima ena enne ye no eba besua eye de sese ye hu fa bedinto akama mu no eye ne ye tudin ye kire nsu ye kire nsa enne ye ba kokofu ne ye behu se ye sa kire eye enchene na enne ye ba ye no abusua sebie son sebie nya do omode wo mma e de won ato eye wo sagefo na enne ye betwa ene ye betwa wie nso so de ampanyi se epe bibia te ye nkubusa abrewa nso de omo ane ye nananom eno nti ehu akohia se ye tena se na yesua ho ade eno nti kaye ho na ye ma na hema atena se ne ache ne ye mfa adesua no ye mfa nto aso ka se di ne de eye maame Fauzia na ima wada mama watching. Yeah, eburu. Memo atena senso. Yeah, sir. Na ima wada ma nne ade bai enne ye ba bedin to yi. Ye ba besua ne mepi, ye hu ne mepi a na ye nta ehu bi. Eno nti na se ho akohia sese ye sua ho ade. Wada ma ye ka bedin to a. Ehu be ne hia se awofo wo akwada na mo mfa din ne mma no. Na emu ehu hia se ye kan besua bu mu. Na ye ma ho adansefo be mansana ya tudin Yo medamase na mechia tiefo ne ahwefo nyina ene mo amoba ya mobeboa e ma yeto emofra ntafo idin e ma hohoahoa na mechia me ba na asetu abibio mechia na ahema amakwan de otoso miensa mechia me ba bema ofiakwasi okugye asu kokofu hene a ene ye wona saasi so hase ya ye beto bedin saye kase bedin tu a eyade a ehia pa efise enye ne na ye betu din ye nananu tu din saye ko bible abakosemu nso a bible mu ye wo akola 8 days anase na etoso nwotwe no na ye de na kwa sorry fie yakoma ne din ne yesese ye tu ne din wo fie so na ya tu ne din enti eyade a edin tuo eyade a ehia pa na obi be bisa se adenti kra na ye tu din se ya ntu din a obi hu abonte a obefra uyo ana he enso obia ewodin a ye de frɛ no nti ensese wo frɛ obi yo ana hey ana he nti ewo se obia nya din ena edin so eyade a emu odu edin esoa abetire se obi oho a ye de ne tu obi a wo free papa so asifie wonam na wo kon tententen baby abedu bia na pono abua ma obi won so a ye de ne tu obi a yesi na we na makofa edin sei na mode ato no papa nipa bonefo we sei na ado ba ekoto no enti time bia no wonam anasa edi ninya se ne bible mu ye hwe ye to abrantie bidin a na wodi Jabes se ne eyawo ana se nkene ye beka se bedi ako na fe na nabrabo no enkoyie ma no na wo sere Awurade Nyankopon se Awurade se nka sa di we sei obesesa na mame a na wakyere mi hie mu a nke be ye me defise din no edi minya enti edin eyade ehu hia pa Yesu Kristo yeto ni din John the Baptist yeto ni din obi eni ho a
ense sɛ yɛto ne din ɛwɔ sɛ yɛto din na wonam a edin no ama wasɛ nipa wasɛ bi ɛno nti na yɛto din nso na ahima ukasa mu ne sɛ Bible mu no ɛyɛ ɛnanson kɔ na wɔtwem ɛna yɛde akɔda no kɔ asɔre dem kɔto asante anasa akamman mu no ɛnna bɛn anasɛ disa akɔda no de bosom esen ansana yɛyi na bɛkyerɛ ato ne din ɛno deɛ yɛnhyɛ da enni ɛna no pɔtee ɛwɔ yɛakamman mu ha na nka wobɛnya paade anka by 40 days deɛ ɛwɔ sɛ akɔla no onya edin baby wɔ hɔ koraa nkrafoɔ sɛ na wɔtwe ɔmo wɔ amamra ɔmo yɛ ɛde ma akɔla no so ho aha nti akɔla deɛ wowo no a ɛnɛ no ɛnɛmafoɔ no afei no wɔbɛpɛ ho ntoma apɛ ho lace ayɛ nneɛma bebree ɛno nti na ama atwe kɔ akyire na nka sɛ yɛwo akɔla deɛ a nka ɛwɔ sɛ na wɔtwe deɛ ɛwɔ sɛ yɛma akɔla no edin akyɛ koraa no ɛwɔ sɛ by 40 days deɛ na ɛwɔ sɛ akɔla no yɛato ne din awie na ɛsɛ na ayoyɔ no a aba no ɛne kane no te sɛ deɛ nka na yɛyɛ nipa kakraa bi na mohyia na yɛde akɔla no edin aba tina ma me yɛhwɛ edin no sɛ yɛbɛto din a nipa no mbɛn ɛyɛ abusua no nipa sɛn ne yɛhia wɔn na yɛ sɛ ɛbɛkate cost anasɛ sɛdeɛ ne yɛsi nim sɛ nananam fa so to din na nipa sɛn ɛne yɛbɛhia wɔn mo na ɔmo abɛdi adanseɛ na yɛato ɛyɛ akwadaa no edin akɔla edin toɔ deɛ memfa ne sɛ akɔla no ɔmaame wɔ hɔ ɔpapa wɔ hɔ ɔnananom wɔ hɔ so ɔwɔ nananka nso a ɔwɔ hɔ ebi a kurom hɔ mpanimfoɔ baako anaa mmienu bi bɛba mu abɛdi adanseɛ saa na bɛrima no fa nso ɛbɛba na yɛato nti yɛnhyɛ da ni sɛ bi a nipa 10 anaa nipa 20 gyina nipa dodoɔ ko a mobɛbobɔ wɔn mo amanneɛ no so ɛna ebi wɔ hɔ koraa na akɔla no kane no a na yɛto din no sɛ yɛ de akɔla ne ba ebi wɔ koraa nipa bɛɛ 6 ne ato din no nipa bɛɛ 2 kwala kakraa bi ɛna ɛto din no nanso nɛ no abɛɛfo no sɛ awoɔ no ɛyɛ nimonyam hyɛ ɛna awoɔ mu nsɛm yɛ bebree enti no sɛ yafa nkwala no din toɔ no so ɛma yeyi ɔbaa no nso ɛde ne kyerɛ sɛ nyame adom wawo afa ne ho afa ne ba ɛno nti ɛna ɛnɛ no asɛ yɛayɛ no hoo no ɛna obi wɔ hɔ so koraa na yɛnyɛ ne ho adeɛ wobɛhu agye ɔne bɛrima bi kɔdi agorɔ na akɔba sɛ akɔla abam na sɛ bɛrima ne pɛ no sɛ ɔfa ne sɛ ne yere a ɔhwɛ ma ne wo wie a na wɔbɛto akɔla ne din no na ɔbaa no nso wahyɛ n'animonyam na wayɛ ne ho adeɛ na sɛ n'ahoboa so a na ɔde afra na na ahima we de yɛfa ɛfa adusua no mu yɛto akɔda din a nneɛma bɛn ɛna ɛsɛ sɛ ɛwɔ bɛdin to no ase yo sɛ yɛto akɔla din a memfa ne sɛ akɔla ɔda yɛfunu mu mpo ɔte asɛm o akɔla ɔda yɛfunu mu a ɔte asɛm so ho enti sɛ deɛ waba asase yi so nsɛ nipadua no ɛyɛ wɔ kra honam na honhom so ho enti before sɛ wo ba asase no so no waso no abue ɔwɔ yɛfunu mu no ne honhom ne nipadua ne mmiɛnsa nyinaa yɛ ɛwɔ hɔ nti ne yɛfrɛ ne sɛ ɔyɛ nipa ɔhyɛ yɛfunu no mu so ho yes wo kasa kyerɛ akɔdaa no a wɔte so ho kane no na yɛnim but ɛnɛ abɔdeɛ nhwehwɛ mu na meyɛhunu sɛ akɔlaa wɔ yɛfunu mu a yɛnka sɛm papa nto ne so yɛnka nhyira nsɛm nto ne so ten no nko a waba abɔnten no nko a deɛ mimi nim ne sɛ saa wɔka wɔ baa no koraa no a wɔwɔ mefa sɛ wa start first stage no ɛwɔ sɛ midwives no ɛne nurses no wɔn ka nkuranhyɛsɛm ɛde kyerɛ akɔlaa no ɛne wɔ maame no
if you say me ma honi mu na me ka o ye wo bibi ti se fetal distress nkwala no eba enioma bebre ka ho a eboa ma nkwala no wo mo ba enioma bebre nso ka ho eboa ma nkwala no asem to wo mo na de mimi nim ni se sansem nyina yeti o akwala bi wo ho a wo ba na ti se Africa na ye mamu ha na yetiatia maame fo no maame na sei na ada na wotiatia mu na akwala no woda ye funu mu no wote ni nyina ti akwala bi wo ho a na ye mo hye no akwala bi wo ho a na ye mo hye no obu ho start labor na fefefe afi ekwa ni mu no na nioma esisa ye bisa ye ho se edien na wo mo a wo mo hwa makwala na ba no edien na wo mo ye abetwa nyina wum edien na wo mo ye obu ho a wo start labor na fefefefefefe wo be hunu no na ye basa enioma bebre wo ho de enioma bebre ho a etumi si kwana de me kas ni se wo mo agi awo no eni ba bi o mbefa no ya wo mo kan kuranhye asem emma awofo no ene nkwala no e de kire se akwala no ebi a wotia wo maame na wo hye yefun mu na wote a na wiase a me koi minya nruye mpo ene ye tiatia me na mekwa akodru bo nsa na ye mahye no bo hwe na akwala na ko toilet meconium stained afi obehunu no na edimirika ye kwa yesi ye akwala no won se ne like na eba no na abohu se aye stained na chese bibi si wo ye funu no menkase ni nyina na ye kasa bone a ye ka no aha ebi o ha complications to me ba so but yemma ye kasa no yen ya ye adwuma wo hospital no yen krokra ba time no akwala ni nyama ye kra no yen kan kuranhye asem entu nkwala ne so ye gi wo mawo no yen kan kuranhye asem emma nkwala no yen ka bi ma yen krokro aba time no sene ba yan nkwala no wo ba ne yem kuranhye no bonsa na ne wiase a me kwekura me koye de ne me ntena me ba bie afi na nyi afi ye obewo na bibia ese agudie man ya na yeta kasa sa wuti pusha no hu so wuko sika fofi wote chema no hu se bibia wokọ ne nti safa oti kono sana ya asempa asem no ma ye nkeka sa neoma no na yi madama ye na wo kase ya na awo no ya na ehaw bi wom madama ehaw no ebi mu ne de hemfa esa kure bi wa yesi wo de ne na na eba enso jiso mo se wuram no ma no ye awo enu na meka no na meka sa awo no complications obroni besi bebre wom obi wo ho a no wonfa ne ti na eba obi wo ho a no ode neto na eba obi wo ho a ode ne nan na eba ni nyina no abrofo no nyame adom ye wo ho nimde a yetumi manuva ema nkwala no omo etumi eba obi wo kro de ne shoulder yes no de na beti na ode ba enso nyame adom ye hwe na nhwe a na ye twa wo na ye yi akwala na ba na wo ho ato na ye Africa fo no me de America ne se ya ye nyai se me sofo sese kan kame sande o man emwa yes emwa ye kra 15 minutes ni ayi wo ba na ma na wo ho ato e de na wo kotwa mu me kan akwala ne ho mete maame no so wabre sort yase oba bi oho obefa mu a bi okra 2 days no onwe no wote so woko ka se maame me sofo sisi kan kame so na ye hwere maame fo no na ye hwere aha nkwada ne so enti sande omanoma ni nyina ye mfa ntu ye hofo se ba se wo se ye twawa pene so na yenyi akwala no na wo maame ni nya nkwa na akwala no so enya nkwa ema ye ntena ho saa na ye nhwere ye nkwa enhwere nkwada no enso so dinasa na hima no me yehu se akwada ne se eda edikan akọ cheke ye hu se wonyemo na na se wo hyase ka enkran hye se mu che nkwada won se to de bia na papafo no krom de omuti ato oba na furu so na wo mo say daddy says this, daddy says that, daddy loves you ni nyina eboa
na ima no ne ana sa omo asika wo mu fi na ya no mota do mu tikoto enti ye hiafo no so ya yenye ene no hu so wo ba kware kasa akoda no ze se okodwumba bi ko okoba ye ntohwe nti oba na sa ne yire ka yense hwe ene akwara ni tutu ne nan kra ba oso de twen hona me de me ba sa ne nyina ehu hia ye ne nyina ehu hia pa ya yenye oh ye wo abetu kokofu krom ha kontomre wo ha bode wo ha bra wo ba wo benya aduane adi wo nananom wo ha wo ba bra sumdwem sa wo ti ase ni nyina na ehya kwala ne nkura wo ba na ne titua so ti wudi kan hoa no so ti ase manu so ba ba be ye hene mani hu se ba wo ba no ekomu mede no wo ho ekomu mede no ba wo ba no sika wo fie ebi ni fie kura wo ba ye bepa bi ne ye de ahwe no sa wo ti ase etisi agigye anyinsa no ho ye sa no a na eboa yen nyame ya ado onse obaatan bia ne nyinsan no wo bre oni osugu ne yam no okowo a ya na onya complications bebre ontumi nidi wehwe na onya mo oni moja nti yen hya baatan no ne enkwada na hye yefunu mu no ye momode ane yen hye wo mu especially say onset of labor no labor na hya ase yen kan sem papa yenyai matwa no emmoa yenyai matwa no emmoa na yen kan nkuransha sem na ye de kosi se sakwala no wo hye yefumpu ye kasa wote a na waba asase so ne ye betu ne din a ne ye de neoma e kire no a akwala no wo honhom o wo kra e woni mu enti wo betie me de me susu se ye ya ebeboa ye no enti na kwala ya ne afa nsuo yesi wo hu se nsuo no ye colorless any color ye clear nti se na nsuo tie ade bia wo hu na se no emoa onipadua se wo tie ase nti nsuo nie nsuo so ye nkwa ema nipadua no wo ba asase so yi wonyina fa nsuo eye wo ho ade enonom neoma basabasa num nsuo be abre nyina na flashy toxins bia ewo wo mu na nsuo eye nkwa ntina homa sukom ne wo so ho aha ne wo kasem sei na wo de kira kwala no enka se wanyini nko ano wati o wo beti afi no afansa enso nsuo nie ensanie nsuo ye nkwa ensa no wo numa enum nsaden esei nipadua sauti ase bible mpo se yemfa nsaden ema sebe okwasea twe no kraka se yemfa nsaden ma de wase ena enchene no nso enchene no ohu se enchene ya ade a ye di season ade a ensei wo ye nkwan a wo de kakra tuma eyede enti nyankopon ede yenum asem etoto enchene a ye di season ade ho ti wo se yema yenum asem enye seasoned enhye te se enchene na tumi ede asumdue aba etumi de nkoso aba etumi de baakoye aba so ho enti na ye de nchene kira kwala ne se wo ba na wo nyini no emeka ensem hunu bia kasemo a ma wanum asem en season with salt asem bi ebefri wanum aba no enye nhira nkuransha asem obuo asem na emfa asumdue emra wo fie emfa asumdue emra wo neighborhood emfa asumdue emra wo region na emfa asumdue emra Ghana mem enunti na yede enchene eka ho ede kire enkwala no na naima book ne nso book no nso a yede ka ho nansen no de kire se kane no na ye nananom na wo mo de tuo ene kwa akon ene sekan ne ade ne kwakon nanso ene no ye hu se akon no kra bi wan a ye kokon so ho na emom se na wo pese wo bowura ba bi kofa ba bi a ni nyina ye pen ni paper ya o ene book ya ye sua ya o ene obehu abaya ketekete yes wo professor obehu be ma ketekete bi yes wo ye professor
ne nimdeɛ ne de ne kɔ akɔduru baabi bebree ɛno nti yɛ na yɛde pen ne paper ka ho sɛ suadeɛ na wo suadeɛ a ɛbɛko ɛno a bɛtumi ako ama wo wasetenam ɛbɛma w'adwuma yɛ wo suadeɛ na wokɔ school a ɛma w'adwuma yɛ bibia nyɛ sɛ bi a wo sua ayi nko a wo artisans yi nyinaa yɛde book na kyerɛ wɔ madeɛ woyɛ carpenter wobɛsusu sɛ wonim adeɛ a wobɛyɛ dɛ na wakɔsusu table wopam adeɛ a wobɛsusu ansa na wakate wobɛdraw pattern ne ade so enti bibia kɔ bewie adesua wahu ne amekyerɛ no ti ya na yɛde aka ho akyerɛ kwala nsɛ woba no book nie ɛnyɛ basabasa suadeɛ na wo suadeɛ no na ɛbɛko ɛwɔ abrabom na wode ɛde ama wo ɛno nti nene yɛde book ɛka ho ɛma nkwala no afei book no ɛnyɛ book nko a yɛsan so wɔ Bible so ho ɔsi sɛ wofiri wo mmɔfra se sua twerɛ kronkron no a ɛbɛboa ti ya ne yɛde Bible so akyerɛ sɛ saa book yi a ekura ɛso exercise book ɛna so story book ɛna so saa study book yi a yɛde akyerɛ wo yi akɔla na fe akwasi broni die nso ɔde brɛ yɛn ɛno nso so ɛyɛ guide yɛn time bia ɛyɛ susu dua Bible no ɛyɛ susu dua obi okra no nkwa sɔre enso onim Bible from etire kosi tire adentia efisa no sɛ mu asɛm no wo de bɔ wo bra ɛboa wo eni awu ɛmɔkrɔ no ɛmɔ adwama ne nyinaa wɔ Bible no wo anso wotumi ho sɛ wo fa so a wo ho bɛtɔw so ho enti ɛno so ka ho a ne ya na asɔfo no de akyerɛ nkwala no sɛ wo ba no sua twerɛ kronkron no enwaye mfiri ho sɛ Quran sua ne nyinaa yɛ Nyankopɔn asɛm a yakurukyiri ɛde agu krataa so ti wo ba no bɛfa na sua na fa enye susudua ɛma na fa bɔ wo bra ne naima wadama eya na zɛ ne ya to akɔde din ɛdeɛ ne ɛsɛ baatan ɛyɛ bɛɛma no ɛne ɔbaa no ɔmodi kan esusu ansana ɔmayɛ ɔmadwen sɛ ɔmodi akɔda mpo ɛbɛ wiase deɛ di kan ne sɛ wo yɛ wadwene sɛ wo de akɔda bɛbɛ enti na da bia yɛ bɔ dawuro fa mprewanyi nsɛn ho no ɛwɔ sɛ wankasa wo si wo ho pi sɛ metumi ahwɛ nipa na mede no ɛba no so ho meni me kunu yaso ye ho aso sɛ ye betete akɔda ɛno nti na ya na ye pɛ mo ware na mo ware wie a aware na se no ye nyadagye etumofo ɛkyerɛkyerɛ mo ne amonye nti sakwala ne bemu a enye mo ade foforo ɛna sɛ bekane no na ye nananom no nso no na omogro bra a ye yi oba ne de ne kyerɛ sɛ oba no waduru ne mfie so enti between bragro no kosi sɛ obi ba bɛsrɛw no ɛhɔ nso ye emra a yetumi nso ɛde kyerɛkyerɛw saa ennioma we nyinaa enti mo bɛware no na mo bɛwo no na wo sɛ mo siesie mo ho wo sɛ mo save sika kakra efisɛ na mo ye mienu na wotwe bia na mo to semina baako a sese mo beto semina baako ne fa ana sɛ mienu so ho ensu a mo di dware mo ti kumase fie mu a ana sɛ wo akra wo ti ofie a water bill be kosoro fisa kwala no be dware no wo be si ne nneoma enti nneoma bebre be ba be keka ho a wo ba be wo no ti wo sɛ wankasa wo bo ho dwetire kakra na afei oba sese titiro ne ma no sese hu sɛ wo ware ebi akane na otontoma baako a mienu a ene wontimi ntoni saa wo betimi atoba akopa because e wo sɛ de nka wo de tontoma baako wo de to atade e de ma akola no wo betua school fees so ho akola na bi a mo yare a mo ana mo kɔ mo hospital ene wo ba na e beka ho akola bi ho a wo so a obeyare saa bibi kakra bi na ne ho ayehye emframa bi kura ebo atwam akone ba bi anakola ya age afa yese ne ho ayehye Pauline yi ye friend ni say nsuo to na emframa fa ade be chi no na Pauline grains no agu form na kola ne hwene mu nyina esone na ne ti na ne mu
enka nhye da nya ibi abakola no hwe na wontime nhome no wo hwizi hospital na ode ne ko aha from maybe boy e ko ne ba bia na waje ama ne ho so ho enti na wo your bad time I was so prepare wo siesie wo ho sie ansa na wakọ akonyinsan po na wawo saa netie na ima wadama eya na ewie a as ya to din na wie na yama nkwada na din wie a ye hyere won wie no eya na sika na ye jeje no eno no fo ye de bo ye de ko bi account de ama nkwada no anasa ya na awofo no na efa sika na se ye to akola din wie a ye hyira enkwala no so ye hyira nkwala no a ye foto a ye bo edema akoda no ye de ka kira awofo ni se ye de wei ebo ase ama nkwala no ye nka se wo monkodi so se sikai bebre wo ho a e de awarija ye aba ye de ma se mo fa nkoto bank be man se me de beko oba no se me de beko na ye ntokwa se wo mienu beka o muti abom no de akola ni din kura beko akoto so no ebi wa yes bank okwa yes e wo se obi nya 18 years a ogina ho ma akola no na se duru ho a obi buru 18 years na se nkwala ni du 18 years a omo atimi ekoyi wo musika be ma ne se me nam de beko oba ne se me nam de midin wo mo de saa sika no kura ye nam fa nkobio ni edi sika no na de me ka kira awofo nsa mesrɛ mo ye bofoto de mankwala na mo ma yenye ne te sɛ de ye ka ye na ye mfa nkoto mankwala no eja bosume so na wotetetete a 1 cedi kura na wo de ubenya na wo de akoka ho wo de fa ne sɛ wo de 1 cedi saa afi sɛ afi bia ye 365 days leap year na ye 366 enti akolai enem fans over 3 months na afi ye de 3 saying sika no po ka 365 enya 3.65 sika dada no na nke ye de ato ho so ho enti wa fa ne se 18 years sika akola no obenya na se nu ho na se wo ko no school wo ko school to aso enya de ma no ntina se enkwada ahwe no eya ade a senke ye anyi senke ye mpese ye bebra nke ye mre yes epese ye bre ntina ye bre ntina ye bre kuani kura na wo ye kontomire na wo ton banche na wo ton a bosumi bia no 2 cedis we de me de ko bank me de ko akoto de ama me ba no na ade ko nti ye ntwen man kwada ne nnuru o mompanyin fie so ansa na ye ya ne se ye bibi de ama wo na na yewe insurance no nso ebrebe na esese ye kan insurance de kire ye ma na wan nso ne hyira enkwada maame ene papa maame ne papa nana obi atumi hia ehyira akoda so ye wo no te se de nei ye hu bi enhyira asem no obi atumi ka e de kire na ne titru ni awofo no a ene nkwala no etifie no waboni say po wo bebre wo sa akola we say wo so aso de no aso na so no watwe obi timi twe ne baso ma ne tympanic membrane no kurate yes akola ni nyini a wo kasa wonte obi timi boni basum akola ni benyini no wo kasa bonse wonte na ye wra fisi akola ni ye di ni dam e wo ne nkwala abrem so aha na sebe kane no na teacher fo ye de ma eburu nkrofo matrim ni nyina ya de afi akola na beduru mrebi na waye jijiri na ye wra fi se akola no ye di ni dem wo ne nkwala abrem enti e wo se nkwala no wo muso nyina oh mommy loves you oh o papa do o mama do wunyini akọ school wo hu ka na ekono wunyini a wo beto de chance a jiro hu ko school ohu ni e ka ni e de kire nkwala no ni e de o ka ye kwei mi pe bi o da chi to bi mami o so ohu aha na kwala na ni age no aye na gwis me mama se mi wie school a meto ka we enti me to an ma to bi ama me mama
Inti woko school na dwene nyina ne se we den obeto ka na otobi so di amomame so na se ye ka na obebre ka se braja de be ya de awo wo de wo kran be wa no wo de wahunu amani wo bebo saa afia okoware a be me ya boni saa na sana hima yensem a ye kane tumi wom tumi ebi wom na din tonso edin so tumi wom even at all ye nananom kire ye kra se de obedware wo ba no eno kra ya another thing so de obedware kane no me de me manhu bi dade na emom me beti se bi okra wo nana bi ye de ne to ano atentasuo no wo de ato wanum so se wo ye TB patient no wonim se wo ye de emoa enso na sa time ye ninim we nyina sansa na mebi so mo se kane no se wo obi obedware so obedware ba wanhwe ni ya otimi edane akwada ne hyebre sa na wo mo ka me ade me nhunu bi na me nim honhom mu nanso wo mo nim honhom mu kire se obi okro otimi dane akwala ne hyebre ende me nka se me nsisu dua se yampa ana se enyampa me nhu bi nanso se wo ho ne de yaka me atie ne de ebetumi aba se ewo ho so ho adenti na wontimi nware wo ba adenti na wontimi nware wo ba me fan se wo fufura wo ye wiki de but akwala no se ni from akranti ya wo be top and tail eno so wontimi mfata wo emonsio esoro ne fom se de be ya ne fruma no ensuo nka ema ne mporo so ho to pepa nanim no apepa ni tiri ho no apepa pepa ne ho no apepa ne fom say eno aba na hem wo de apepa kama opekra wo de eyi ye de say ani epesapo ana se face towel nkitwa wo de soap kakra wo de aye mild soap onya de eyi ni bi ano odin ni bi nkwala ade no kakra na fe wafa extra towel so ho na wa ye top and tail esoro ene efom akosisa kwala no ni fruma no ebete so ho ti ni fruma no so ti a wa obetimi adware wo ba eye normal thing se obedware no jansa na hima na say emaya ne ye so de ni nyina no ade emaye ye maye ne da edanso no esese yesua esese ye nyini no ye ho siesie mu yesi ye nyini ye de ye be wade ye wade so ye koye maye mu ne akoda ne ba tan no so ye hu ne nyina efi ya wofo esese so de adane social media sese adane social media nti abaya wa wobi wa womyensa nso akwada foforo adwade ye wonim ndenza na hima we jise musa kofa bawu na eja ya baba bebusunya se de yesi dwade akwada foforo ne akwara ne yefunu nteye no ni nyina ye nyakwala foforo a mo ba so nipa ndo a ne ba no be ma ho kwan de a ye betimi a demonstrate ye betimi kra de broni ba ne de aba ne ya beye ene na no ene dwumade ne we yanimu no ye de akwada adwade ye no so be kan te ba me de broni ba kese ye beba ne ya de no so aka ho ne ye de a kire ma no se adenti na wontimi nware wo ba so kane no na ye maame no wo mo sam ye ho bebre se wo ofia wo maame nua wo ho wo nana wo ho chese enen so obi ati self contain enen so asofo no so obi aye benfo me da se no so akofa aba so ho ena maame nua me maame ti ase na da bia wo ka se ye nka se wo maame nua tenten no o maame nua tietia me maame so no ye tietia kakra wo se ayekobai ye be ka se me adwo tietia ya mete wo da bia na maame ka wo se ne ayi maame nua tenten de wonye baifu da na emom wo maame nua tietia wo ho maame nua tietia na wote wo ne bayi nti da bia na maame ka wo se ma ne nyansan na mete me kona wa be ka se ne maame nua tietia me so adwo ametia me maame otia se na da bia wo ka so ho enti da bia obi e baifu de adware wo bai wa adware wo ba enye memi sei me ma no ama wo mo no even at all ntafo kra wo ye be fi a ewra wa wudwa wa de o me de me gina ho na me hwe wo sa wo ti ase ye be fi a da wa bre no me se me nware ba akoma na wo su dware ba ako
me ma ya me de awie me meje wo de nsa nka me de ho e wo se wo dware wo ba it take how many minutes ache kura wo se 10 minutes utimi de dware wo ba wie enti eno na ebe ka se wo yo ba atan enti untimi nware wo ba wo foforo enti untimi nware wo ba so ti ase na se be se bia wo kwama no ne na wo nkwa wo tia wo be de na eno gi se wo be fa me ba ifu e de akoho na ma be dware wo ba ama da bi eti se obi ti abroche no no atimi dware ne ba ada ne ye wo Ghana ha emayo ano ye ntimi nware ye ma no ti eno mesre se oba bia mayo na omosisu no se wasi ubu se wo be wo de a sua nkwala adware na nkofa we ne bia ansan amfa amrew na afei yetena ho no nso a ayi no a ye hihye no ehwan water den si ho bebreu ni e man gripe water ni e man abidek ni e man wei omega oil na pampam ehwan me momu de me fi se bebre wo ho a enhia aha so be smart e wo say we fast akola no sa abidek no de be ma na enye sa time na wo dware no nko a ateneta wo betumi amakola na abidek ye fast na dware wo ba ma na duane ni na won so dware usra no papa wo ba tan ni dware ma wo ba duane ni won so didi se wo ti ase na nye se wo tena obo 1 hour no waste ni kwa no ote ho se mi dware akola da bi samre no etwam ene wo se oba bia wotimi ebedru anwumre no na wa produce bibi wo wa sitenam ni kwasa wo mo abrabo ye waste nese na ima ye hyehyɛ ye ho dia na kyese edin ya de beto nkwada no ɛsese ye hwedin no na nsa na ede ato akwala ɛya na ekwan ben so anasa nema ben na ɛsese awofo ne de gu akwan mu ansa na wo mo ayidin a mo de beto wo mo eba ene de me de mi hu ni se ne awofo no o mo se adepa a blessing enioma bebre enhira enioma bebre aba wo mo de to omoma eno obi ntimi nsi obi kwan na emom kane no de na ye to badin a ye hwehwe papa maami asomasi obi okra na onye obusuani o but be ma no timi ka se maami wei wa ye me papa pen na ni suban so efe senia wasi atete ne makra no ema eye nhira me de me bato no a da achi bibi pa bi be firi me nana wei wo bobra no opadwuma kasapa ewo nanum e na ode atete yen kemenhia me nana ke bi ankama anye ti se dia metie me de me ba no ebeto no me yire maame wo ye nipa se wo de maye ba enti esese me de me ba eto me yire maame nka enkwada de omukọ be ma na busuam yen akamfo no but ende wo hwe na sa wo yire busuam obi ye emaw na wo de no to no na enhira beba wo ba ne so a utumi de no eto no nti edin nye din bia so ho nye din bia edin bi wo a wo de to akoda a ema fansunso aso papa emma akoda ne so na emom hwe din a eye a eni nipa kona wo de na eto no no a na se bebo a utumi de wo ba enso eto no nja ya se edin no ansa na beto di kan hwe nipa kro no nisu ezan se edin no eya na enim sesa akwada wonyini a eya na nananom na motaka sesa akwada wonsi woni a na wosowose ntanya be woni wono ade nisu ba de ba ne maame ne papa ban ne de obefa kakra e de aka ho se e de akwada eto obi a nipa kro no edin no eno so benye nsunsuanso e wo no so ma ne nsunsuanso ne be ye me yensa na ye de akwada to obi a enya nsunsuanso pa me ti hwe me nana ye de no ye de meto no no wo ye ohima e wo kwa obo wo di ade cheye onya over 100 years enti ne e frɛ no nana bena kisiwa sawti ase ti wudru obo a kisiwa afọ ye uncountable obia de ne ba no ye me papa nana so obia de ne ba
eto no na se obi koye business a me ma hu no ba be betiye se kwawfo obofo papafo atitirufo no a mo sika won kran no ofa ne bag se wo konkran agisi wo banana ena aso ma nana de ne nsato na pampam nana me konkran me wie school kane na no mo wie form 4 no na san 7 no na woko no wabebutu nana nim nana de ne nsa ato ne so no wahira no edura kwesde no mo ba ka se beba be paki yesim me nana anim ho entoma bibia na me nana eso beba na pan sini ayi bowl esini nchense ni achia no ni de atum wo mu akoye yie won kran ni nyina ye nanum nsem ene nanum nhira obi eni ho ana okodi dwa won kran a no oba nana ho a nana won nhira no salt ase enti sa nipa no ene ye de me papa maame ye de me eto no na enya ensunsu aso enso ewo me so bebre salt ase enti medi ade no na me ye de ba yi ni ma me se me nana de kisiwa na de oyo hema wanyini nso ache no nimunyansa enhiransem wo nanum ti saadi ni de mefa mento ntwene me de beka makonwadin ho ena mafa me de aka makonwadin no me de makonwadin abeka ho wohu ne ameche nti edin no edin to no wonse manyina me nso mabe yo hema awe yo hema fefefe so a enhira no so wo na enne nkwadai omudin brofo no ase yanhye danti ni omubrofo din ni de sen omubrofo din no me de nka me mpe brofo din na nso so no eja na obi ape brofo din awofo no ka se ompe brofo din a wontumi nka se wonfa brofo din ema no enti pani no de crystal crystal no eye bibi eye clear ya ye ka brofo bi se crystal clear ade eye transparent emu da ho fine wona na meti we mempe basabasa ade a mepe ye nokure wotwa me ntro da krope na me no wawie menyu ni bio wo de wo pa twa woti kura fato apampa so breme me trust bio so tiase titam bia me pade a eye transparent me pade a eye clear emu da ho enu nti na me nana no me de ne to se wo bai bebo bra emu da ho me mpe hwewuti hwewuche be transparent sene obroni ebeka no nti na me de ne to crystal no enna pani no ketwa no ono so de kerisa no kire se mercy ehomobro kindness sauti ase kindness cry beka ni twi se adoye o se wo ba no wo behu nipa mobo wo behu obi oni bie mobo wo be ya adoye na o ya ayemuye na wo de ama afoforo enu nti ena medisa brofudin no ema mentafwe crystal ene kerisa na ima oda na edin ni mienu na enti na kyerese se ye beto din a ye hwe nipa konusu ne ya hwe ne modembo a ode wo kro nim no na no ne ya na awofo no edi kan ba wona so ede beto anim ebesrewo se ombeso mode omobato ansana akonya no aba mo ana so mfiti prekopa no mabebo amane se eda se ye pese ye de bato me entafo ya omode ne to me die omo me ba no odi gwato akosi na na achempem so se nana wadawroma we de nke ye besrew na wakoka akire ye maame amaye se ye pese ye ba no ntafo no ye de no eto no ombeka ye no ena me frɛ no me bisa no prensa me se wo pese wo de oba no to me wo se ai me se wo pese wo de oba no eto me wo se ai me se wo pese wo de oba no eto me wo se me paacho ai pese me de ne to na me se waka mate maji ato
nti mpempi na wo se nipa ne bu ofero na obebisa se me wo ho kwan se obeka se mfa aba ntome wo de oba ebetome dabi mempe utumi ka because ebi ana nipa no kro ni suban so ho aha wo pa obetumi reject enye force to di kan hwe nipa nansa na ayi ma ya na ya tat nso so say kana na se ye wa akwada ye de akwada ne befie wa ye de ne ba kromu a esuo na nananom de chiri kuru no ye kosabi e de bedware akwada no na afa nso so no da ye tu ne bede no so ye de bi ene ye de kana takrem so se de be ya bebi obekọ bia no na sa esuo no so ye su brafo so ye su batan o obekọ bia no obo no ho ban ho nsem na wada ma wate ho nsem kakra nso mate pen ba manyini a mehu bi because me nyini ye no ba bia metena ye bia na pipe ho nti mahu se ye de obi ya wo akola abafie na yakosa bi nsuo no a ye de pipe na ye bu no eno a na ye de bi edware no aha eno a na ye noa bi ye noa na ye de asi ho eye kakra na ya sone ye mfa towel na bibi ensone na mmom ye de si ho ma bibia settle down na ye hwie eso no e de agu feeding bottle mu na ya ye de ama akoda no nti man hyeda mehu se ye hyeda kosa ensuo bi na me de menim ni se ye wo krom nne ensuo no woni ensuo na atwa ye ho ahia ni nyina no woni me de mbeti ye kura wo krom ha ne se na midwife bi wo ha no tiatia ni papa ema ne kwa wo so a na wa tiatia wo mo na wo didi wo matem na enti nsuo ba ko wo krom ha wo dane ne ho ene ne ba e call midwife ne nchen e wo krom ya satam na maternity no na wo police station no soro police station no ne half say na ye maternity enti no maame no anwumre kakra na nsuo kura gugu ena wone ne ba no omukọ maternity ho tieso omukọ ye no eya tisem o me maame no me ka kire me tieso omukọ ye no na maame no ewo ho ena obisa omukọ aso ena o se awo aka me ba no na o se sene awo si ye no misusu se awo aka no ena me de ne ba froko ususu se awo aka na awo aka na nka wo nkura ne nuoma no si o me se me ba na wa behwe se ye bia mekọ na makọ akoboa me ho na maba ena otiatia maame na froko no wo se ebesi koda mpa ne so na menhwe nti okoda mpa ne so no se awo na aka no o se ka okokofa nuoma bra hwe ne ho fi bi mo sore wo ba no nkofa ntoma go fi bi ama ha odidi maame na temwa ena maame no okoye nti anadwo ni nyina no wa ama enuoma na okwa akofa ba no wa ama o wa ama ti anopa ena wo ba ese oba no so wawo ma oni oduru ho de ene utwa no ankasa utwa kan you ba oso onyi no nko kan you ba ne fa ne ko na hwe ntoago bi so awasan akosisa ti we na ukoda ho ma ade achi a wantumi amfa ama uti krom ha yi a utwa maame na ena osi o maame na nsuo to na mintumi mfem enti na maama no anadwe nsuo ni te kakra no ena meba osi yo yuba ne ko no si mate ena oyi ne ba no wawo ti ofa ne ba no ene ne nana ti wo kọ no so midwife ne nsa no smame anadwe nyina na meni ha ena wa gime ba na wo meda wase ena wo musi animu se ye hwehwe omo hia na ehu wo mo maami grogro ene ni stroke
onya stroke ma yesi ye de ne koto komfo anochi ye yi no no okofie no na nyame to ne nsa e de frɛ no so enti ade a ehia pa sɛ ye hwɛ ye ho yie e wo nneoma bebree ho Gina sensuo no kwa ya amfa nwarewa nsuo ni niw dada sɛ nsuo no oda ba bi o nsuo nso ohun sɛ abatan ne ba ha efi sɛ wɔn mo kɔ no a ye ka ne ho asɛm no ebi nsuo no ba bi oda no ebi kura a wɔn mo kɔ afuo mu a ye de wo kɔ ye fi afuo mu ba ye de wo ba ɛna anu de mbe kɔ wu ya baba a wo ye yɛse wɔgye a wo emido afi ade a wo ye no nsuo ni tie o enti ye wo krom a nsuo na wo ni wo dada so ho ne amekyerɛ no ye sɛ nsuo ya nsa nsuo no oni wo dada Asa nana mu bibia maye bia mu bia mahyehyɛ bia no e wo senti a e baaye entina enne de e baaye wo me yesua ne mapie wo me yesua ne mapie pa eno nti ya na ye nhwɛ sɛ ye kan nsɛm kyerɛ nkwara aga nsɛm nkwara no mu nyini a ebre be ne ya na nkwara no mu asɛm mu kan den pa wanhwɛ yi a wo bebi wa no bia wo bedome no eye bre be ya o manante no anaza omodi fi mfie nson ekọ mfie dumienu ekọ mfie dunumu no wokọ no saa bre no na sese ye nya abotre de ma ye mma na ana ana afi nso se ye ne ye kununum so nya asɛm a enkwada no esese da ye do omuwuram na ye se wo mo daache yo ye obi bi se terrible too broni na kayo mi to be nka no twi mu terrible too no omunya 2 years a wo chese wo de ni wura ha na wawura wo so ye wanante na afi otimi tumrika na wotumi wa de esi ho obekwa akose ne sese ya wo de waduane esi no akoka gu aha enti saa time no ya da ye ho yira yen so ho nkwala no omo throw saa tantrums na omo ma ye ho yira yen ti that particular time no watwa ne to say bi wo bebra wo sa kola wo de wo yakola bone enso oni mo hwe so nti most of the time no ya na nkwala no edu sa terrible 2 ho na ene mata ne start yesa to mbe start adome wo moma ne sa domi wo because ombo yesa na efi 5 years ekon asa wo mo se no mo ba fom no mo fere ade afi be kakra komura de mo mpie ti esese ye nya omo ho akola bia ne stage a wodru ene ne a obeye ti ekoba saa yenya nkwala ne ho abotre stages no kakra ebejai hwese obi ye teenager opuma ne ba bia empuma wo kase o se manyini so ho wo se manyini ye ho na abekire me sei enso wo tra ne teens na wo bon se wa calm down na imane se hu behia se oba wo sisu a wo be hye be makra wo ne no wo enso ne ne bebo bra na wo de nkwada ba wiase sanso so na be ma so wo so wo hye oba akra wo ne no waye wa nso ne ne bebo bra ama nkwada na ba wiase se de be ya enkwada no su no ebe yesu pa ama wo nso nkokra be no umere wabam no wo so ho ato sa na sese eye no anase de obenya bia no wo hwe na se wo do no a wutimi na echechire busua de make nyina ne se wo yo be ma uhu oba steady no se ye hunu yada no emmoa so ya na mitietie mo TV so nsensem ibi ena mi share be ma bi na wo menen o kekaaye ena me peneye ena yetena abosumi mienu ena nyinsan bai adenti na wo se nyinsan ba bosumi mienu enye emre a ewo se otimi hu obi sane a wositie one onware o empra na wone na etwen adenti na wo se wone ne kwanyem so ho enti ema no titiro no mom yenhwe ye ho yie wo hia obema ensese hwa na ode ho ama no nya abotre ono wo pebi di atede hot so sane amanfo ka no obu a wo hia wo da kro de ne ti ode wote ne hot so wie kra wo mfre wo bio enso no oni obi ahyehya aware wo ba bio behwe kra na ne girlfriend na tukwan na ne ho yira no na wakona wo ba bi na kire se wayi afrim unhu ne bio
wonso bi so ananka watena se a wonso agya wo wɛn wo ho enso kasade bi obeka kire wo nti na wo do ho akoma no na wakonyinsɛn wonyinsɛn a osemafa ne ba akopenti enye mmea ti mesre emma no mesre wo mo a woni be matena enye force se wo se woni ne da steady no be ma woni oba tena nyadwene fo ani to fom ehwe ni suban enye nanon kwa ne bibia wo se yetimi steady ye ho kwa akiri o kwa akiri afi mfie mienu kra eye na fe mu be ware a na maware wo de wantimi kra bosumi nsia na mon steady mu ho na monhu ne we ipe eni na we mpe ena de mpesa meka ka ho ne se sa courtship no obi ade ne problems yi o se won monimu a meka a kire mu sa time no me meka nkire wo se menye wo me kra ba ho brase na mewu that's when you're a politician yes campaign time no aha ene opeka akora meto ama sauti ase enti moma yen hye no nso courtship time no obi eni ho obeba abeka se menye o obi anka nkire tinye wadwen se woni na koto enti de wohunu no eno ana wahunu enti bo wadwene mu po se wo ware ni wi a afei na mo steady mo ho untumi hu nipa nne kine ya wo hia na ne na bobon nkoma na we asore ko ni fie makotena dan ba akum na wo pese o mia o pepsodent free soro no no so pese o mia ne de efri ase no eho na asem no ebeba enti misre ye hia ya yenya abotre na ye nsuasua ye ho ye misebisa fo ani to fom wo de moti kumase kura na nipa no woti kokofu ha utimi furu kaaba watwro nipa ne din me hwehwe asema sifie ukwa abontin a boys no obu ha o ma ne 20 cedis a de obetimi ahwe fela kura gu ho ama no wo kura wo ye mmehyew enye fela ne nyina nso na wo se wo gidi so ho aha ti ne nyina nso na do ani to fom na wo tie oba no na wo hwe senia o kasa na fe wo de ho afi obi wo ho a wo hia ne first date no afi no okofka ne boyfriend dada ho asem sa wo ti ase yenye ne sa ehun po hia sa wo de obi din bebe sa wo ti ase ena my ex boyfriend ena my ex husband ehun hia na me ma no so bete ena me oba de ntem je anu no ompa ne masie ompa aduane no enti oba afoforo no so do onim se wonim ne masie no onim aduane no ani ntina automatically wa qualify so what me yere esu bi kura ho ana oboa so ho e bi kura ho ana oboa enti moma ye nyina ye ni na ho de me kan se wo yo ba o wo ye bema o ma wani enna ho na hima ye beda se ene ye ba o me yesua ne mapi anano mo nkoso anya okese e de no fo ne de da ye be koso aba benu ezanze haya o pa me ye kura ne ye ba anano mo nkoso anya okese ye da se ene ne ncheche mo ni adesua wo de amaye ye da se enne ye ba ye no ndidi se ba kokofu no wasua ne mapi ne ma wunim no enne wahunu ye de ho se yesom nananom ye ho se yesom Ghana ade ebeboa ama Ghana na afensu ya bakose magina brane no eno na da ye di hudwuma na afensu so ye ba ho modern se ye di ho adesua ebebre mo na de ye ka ne se kotoko hene krobia wi fiasa nte kotoko hene eto nsa fre ne nananom so je ne so na ohene ne nsem no na yefua na ye ba akonso wose hill konfanoche ehien siesie ehonom na mpempem da ne da omba obagya yarehwe ehien siesie ebi mu de omo de aba ye twen wo se wonso so de wo de beba fa wo de bra na sa wo de wo de ba wo ye de ama wo ho wo ye de ama wo busuani bi anasa wo ye de ama ohunam nipa bi se ye ka de a ye nhwe ne ye ne ye hwe ne se krobia we first anto kwana sa wo sante hene so ya de a se bi so nse bi anya ado ayaresa bi honum wo ma ho ma me ye hwe na emu mesan se wo ya kyede pa wo twede ampo Nyankopon de ne nam asante ma so de na dom Ghana ntino enna wo dwene ne mane ne nananom ho eno nti de wo hene ato nsa afre ye no ye hu ne se eye yenya sede se ye ye de ama ye ho yankasa ye nkwa
ene yeje edi esi wo eno nti se yeteku se yesimpoa yi ne fabra na se oba eye konfa no che abanya resabia empanifo beje wo fel so na omodi kan so ahyebo se wo teku a wode beba no ye beye wo de ato ho no mo na ya twere wudin nso so de ato so na kine bi wo so otimi de wonsa obu aka se yesi konfa no cha na se yesi konfa no che no na menzo so meteku ene mesimpoa eka ho wo me nyina yenye na ye ya ebeyiye saa na yebeto se na ye nananom ejeje ntoboa na omode abo wo man no ho ebra eno nti na ebenya wonsom ene nipa no medidi yesa obeye ne saa na ye nyina nso so yakwayenim asante man enkoso wasante hene enkoso oman foforo no Ghana enkoso medi ede maame fizo twedam ponyankopon ya adoma yebehia kai so be subscribe no ahia ma foforo nso so enya biahwe makram Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya